ya papa Yesu Kristo na ya Muslim fo ye frana annabi Isa alayhi salatu wassalam no emra wo ba sa so won moton bia ko Bible no ne ko he Bible na obe se ton bia won bia no nipa na twere ye na nya de onyankopon Yesu Kristo kan ye no nya no enti obi obe from watia bia din no wo se me hu se wo ye motia ye kramofo me ye fra ba ko jinni osofo na de na wo bobo ye no eye motia asa frudin de na wo boye nyina eye motia din mo bibia akwaba ereba tu magi yechi so na ye da so de ye ade asofofo bebre ejom ho me na ye paaye yankase papa adum chedua beka se ne ye wo abofo no mo abobom di ne afromolisia ne ade nyasem ketwa na ene aba bepiem ewo ye obi onim hunhun mu ne ma ne bedi nkomo de afa ho se edi ombubo ye so nti ye nyame abofo na se bronsam abofo nko ba bia metwa musim ba ye beto aso Abusa meda wasese onya brani adaje na wotwe me na metwa me ho eba ye se de na me ka no ma be piem waye obi onim hunhun mu ne ma chese wa dolly paye wo ho kam ho ne yenkonkoma no akwaba mame ye mo akwaba yeah oba ho te sei me ho ye pa de ba me nya so de so dan mekum na ntwie ai boss no mo ye abusuafo ne nyana afisi apanso ya me ma afisa sebra na mo wa burochire insha Allah me da wano ase mame na ye beto aso no me pesen ka wudi udin e beto dwaman yo nana kwen Ayisha na motimede no ebi ana na wunya ni ka hu me da wate nana kwen Ayisha wo mu adaworoma enne de obi hu me life ba hu a wo hu me ne me hu me kwa ana se me de me number to dwaman nyi number no fanto ba bi wuyi number na no wafre wo frɛ nkunimdie ye die ne ahoto be ye wo de Queen Ayisha nana Queen Ayisha ye da se wo ho na ye beto aso no ye ni kan emfa ha se eye asofofo no mu hu me na mu gi na enei ye papa ye adum chedua obebobo abofo bidia wo so no ankasa mu ya abofo na ma nipa bebre se o madi ne ho ya fisi no mu hu ni se nyame afa na so se do sika se che se nyame frɛ no se de onim hu mu ne emai hu ni sen yo mami akwanya na men mompa ye kakra bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين ما بوم باي akachiro chodi ampu nyankopon se won fa na taban kese na emmom ho ban munni wa ye ni ho mona nyankopon ma munimdie ne nyansa mutimi hu nse ma yenko sa dunsini yi ho na yem monu hu de nkyira wiase nyina na woni omu yare nya yaresa swati ase enti wo se mere bia ye beba akonwamo na wo se bompa ye mamo sa sofo na asem na wo ka no osofo ti ha na Queen Ayisha minie na Queen Ayisha ya santo ba akopede ho no den region oba be se me di mmema ni mko akomisi me yekusi me mpia wia no kurdie ayaresa eni nti na ma pia wia no osofo na ade na wo bobo ye no eye motia asa frudin de na wo boye nyina eye motia din Debbie but say me de wo si asem bi so say ya papa Yesu Kristo na ya Muslim fo ye frana annabi Isa alayhi salatu wassalam no emra wo ba sa so won moton bia ko Bible no ne ko he Bible na obe se ton bia won bia no nipa na twere ye na nya de onyankopon Yesu Kristo kan ye na nya no na sa no de se Yesu emra wo bompa ye na obi anyina hon ma ya no ne nyame nko ane kasa nti se o kasa foforo abedate David e wo Bible mo na wo Quran mo me se ade na papa sofo ne frɛ ye no eye motia na se ba mami un se ye abofo ne de ye ntimi hu mu nyina di wo Bible ni but ebu wo mu di ama abofo bia ni wo sane be wuro sofo mo ma ne kasa ada se gituma na se wunjintum okay se na me gitum se wo ya nipa kokko ana wa ba maso ye enti medis kamat kase me ba sa masi na aba me ho ntimi nkofo bi di mfa ma what did me catch no yeah Matthias siramfo na ye omu bodondo no se siram ni dondo wure ba be fa wasa wonim nton wo bo
want me nkofo be abusuam ntonfa mo enye yie ya na de bia me ka kire asofofo no Bible say yantu akra ma awurade ba ma yensan fa yenya yakoma pede ensan makra no efisa Yesu Kristo ba wo ma wo bi mo nka kire na soyefo se wo ma me ye bayifo mebo waka na nesa asofofo ama bebre adwane wo ma me no bebre ya wo ma me no tantande bebre afaso kura kumo ma me no na Yesu Kristo ayisa almost say Yesu di oba ye no omo to aso ade ba ko ye be no wo ya no yan kan pinka to say Bible ne say yes hwan say Yesu Kristo wasi wo ma me be ye da wo ma me ache mo boso me nkono afa wo nyensense akopem da wo be wo e da wo ma me be wo no tie me ba owo bofo gina nchen ogina obonkum so na abofo no nso ejina wo nsanifa nyankopon se enu so obewu enti abofo kone kokonje wo medihia na mame na sa mame na temi awo abram wa da ne nipa na osofo de da kroba kwa kache so mame na eyo ebaifo na buso osofo so mame na wo no no ada no wansi ne baye fa ko wadwe wo ba maso sa wo ba pikin sem bebre o mu se duro na meton esa yare ba wo ba maso ne so ha wo be fa abakosem bebre na wo de akọ eto osofo na wo ka ndi na oboye na emotia but ma Ayisha wo ka se motia obi be ka se emotia de so mu sinipa so a omo like omo twa omo ho na da but sofi so no ne ye nkyere sa na tie me ba wonim de yekoso what the me no ka no ete a metia ba bia me hu de kodu no wo hu no enti me ka bibia wo mfa what ya se me ka bibia wo mfa sande de obi so ba dwen ye de ye adwuma enti obi obefram wotia bia din no wo se me hu so ye motia ye kramofo me ye fra ba ko jinni ebi no so frɛ no chewa abenga Atsu na nshengama ebi no frɛ no jinni ebi no frɛ no iska ni ye mframa sorry mframa ehu wiem na de wo betum se na mframa bi gina faako na eye motia nti wo bom wotia bi dia menim what the man and now sofo bebrebe abasabi sabi mpredua se ye yefuni nti ye nka de Yesu Kristo kan ye ka de yakoma pe se be ya yensa be koya no enkanya sanso na wo se ye no ukoje na sore dem wono ma bie Bible no de Yesu Kristo kan no fa no fatete wo mo no mo nya asem no de wase no no wa ye ne yie ba nkofo wakoma so ade nkonkoje bosom mmehye wa sore dan wo wi a wo se Yesu Kristo se Yesu Kristo wonye bosom ade da Ayisha said ye wo so nim honhom niema wo ton honhom ndro ne ade osofo bia ba wason Yesu se opese wo nya tumi bi di koye adwuma na bebre ye momudi eye bebre oba mema no bebre aba beji Bible oil na anointing oil media ne wo penantue dia meya ma wo podwan dia no ma ya ma sense hwe no wankofa nipa nkonkote asori obetumi so sofo betumi apagese na nanse na asori magu fom busa ho se ade na wo de wo yese ya ofie nkwala nhwe ntenhwe asem wo mpaboa no mu ka wo hye na nan no mu we ka wo hye sa kokoro mo ento yese pe wo so mu nyina kogu fom Yesu nsumfa na nyese mani pangu fom da wona na de na ya asempa kan wo kan wo san yare wo man nsa so se ya ba bia wo bia na se wo yare a wono nyankopon be ma ho ato yan kwadro no so yan kwadro ne so dia said na wo ka say asof beble ba ho beji endro no eno kwa na wo ya na sa wo sayade honam ne yare honam mu yare ne usunsun mu yare nyina na kwa ahye me ye na duye ade ma ya da bia me kama asem say wo ba ma wo so bibia ye ba ma wani mo nyam na obibia ne wokote wo ba ma wo ba nso wani mo nyam na obibia no wase sabi mpereduasa me yo ba ne bi Bema bi one ne yire daba akopon tumi mfa ne biom no kodo ade no so ntumi mpinchen no esense sisie ne mu ago bema no mu so aye week eto no yire aware be ya mfie dunia wo ma menka nkira wo yire ne so oye bonyine wo fa wo na wo ye bonyine
Sa obama no mo nya de akwomwo no mo so nya de nti wo fa wo yire say wanye mo ho da. Kwakwa na timi di mmema ni nya. Wona wo yire betena so mfia wo ha wontimi nye mo ho. Sister bia mi kese na kwakwa ewo wa ya se ese wa wo de. Wo chima bue chima no ba na se bosome ne so ya so na wo ye mo hyehyew. Man kan kira wa ase ba ne se wo ye bonyini bisa wo ba ne se wo time bo anajo adwuma. Ba ma de ono yiri hia mpam anka bo ne fo ahomache ma ne tere na won konko dware no aduane ma wo. Na se wo bo ne ba ko pro so mo se wa bra den wa bra choba fufuo na akwo ya na. Wo fa enya wusika enya wadan ne wahode enti ne oba ne ba ye o odomodom ma yanwi kanwi eni ti ne oba ne ba ye enti oba na sade se wontumi ma ne de opa sebi mpredua se obi a wani bidi no wo ba se wo yire ne be giawo no akwa no mini aba ma enna wo ba so wo da no so a kwansima wadwunso agunu mo wo busa so wawie na ya na aniwu emma wo gela na wo yire musa wo se wawie na ada bankuni nkurman kwa na wudi boda djuma sira ne se wo bema na woni ne da ba ko pe no wo bai ne ho nsane no na fe de wo asane mabre aden ada wo yakatapila no akwa do nwuram obi afu amanana boni jama no se yes wo bema ena menua ma na ho aba na meyem ma na ho aba no ya mesere mo se mo himfie ho no ene mo agapade eya siesie ho wo ba be se to na mo se na agu ni se ne mensi so kwa adwaye no kwa sabi eye nsufi enkasan wom ena mrante na aba no so ansa no ne obehia mpam no e wo se odi ho agoro na ode ne ketera ma fo ho no na ode ne ketera ma eba ho no na se sabi nkan bi bo na wo ma biem wo fese mame otokra nya de obeba wo biem wo ba de so ni be ma hia wo di hyem no na atia taiti na wo pe ne nya se ne ya eye ne de enti otimi nya bibisa na ade che obetu chama na odi chama na awuro ma awurudu sadie wonu nkuruma nkwan ya me do ame okwa wo ma biem wo ba da ba wo ma anchene njina ho ode puo na di unya sa no nti de be na se mema ode puo aduro wo dware awie no fa nsuanyunu kakra wuro ayefio na ti aduro ni bifa sister be yisa white ni nyina se wase nya de kora na kwa sha virgin one no ebe ma wase ayede ebia na me no kasa gonorrhea di unya pa me ne ebe ma be ma kora kwa akwadwunso ya na aroho wo be mia ne kwate sa dwunso ne ba kakra bia na moja fi bi di akire wontimi ntena bedwomo biom woyo ba besi anso be ma biode ne wo be ka ne bia wo so nya sa gonorrhea no eya ne ese toilet so nya no kore be ma bia bo ba bi wo ka hwe ne school ya bibia afedo wie ya wo se sa be ma koro no wansem fata nti obetimi akochumbulifo kwa medanso wiase akwakoje gonorrhea no wo je aduro no ba no wo de be petepete wabobo ano a wo pia wafa enti be ma biode ne wo be ka bia no wo benya gonorrhea ebia me no kase asoro bene wutiri mu ayekuro enti ama wonum wanka wontumi nkwasi oba pe be ma so bi so tumi mesi oba ipe adenti num kanti obi na nka wo sa asoro bi ne yare ya ebia me kase nka wagya mike ya asoro ko sabu be kase ya pie toilet ya edi busome enti ma ebi okura na wo ko office ya wontumi nhwe computer no mu oye chichani no okwa wontumi na nanim aye ne tum de yan se mema okoko aduro na mama wasoro bi na aduro no bia no wudi sodo ebe kumkuro no na koko no so ide na ahye na anum pa no na nyina anum ka ne nyina beko ebi ame no kase fa blood dawiyam wo ko doctor yesi ye kwa akoye operation hwe ne anya operation ye operation na akoye se dua watwa so wantu ase ne be san fifi ba bibiduro de etu ase na se eye madam fu bi se eye ade a wokọ baabi omo se eduabo bi wo mu fie dom so se ni pasa no oba won cha betimi eye from so sa wo ba metimi eye afri no so ede anko na busia na ye ayetimi bondua efie bi kro wa ye se aware anko eye ampa eye baifuo na ato sa huhun bone ne de agufie ono enti sa ukosi oba ne pa enti na ka cho se oba so oba bi wo ba ware be man ne o che no be man na wu no awari we na be ma na wu enya oba ne na ekum omo ya to mo tie bo ne agu abusua no enti abere obekwa awari bia no e wo se be ma na wu mo tie ne be kum be ma no obetimi abesi ni pe no da na ni ko ya
na mo tie na ba na jo be ma no woni oba ne se woso no daye no oba na okosi ni pane ya meyere wo san kɔ no ameku enti odi asode no kɔre oba na e wo se den mo tie no ku no enti mo fa me number na mo frɛ me a meya ade de ama mo de be kɔ akotutum abobo no mo de ahye hɔ no aware beba wo fie sa aware na ema mo fie aware beba sa duabo nso ne abɔ fie na ebia na ya busua duabo asɛm bi ɛda hɔ kuya hya se metu ase akora mo be de mo ho mo be free ebia me no kase se sia me no kase pressure di unya diabetes di unya me no ebe ma se diabetes o ma me wa hwe no am ya nche no kokro motie wo se ndro ni nyina bi wo emma ya nche no kokro motie ye twa be se akoba ako no so nana kuya hya se pressure ene diabetes na nam memmo wadura ma yaresa aye wodia obi o ka cha me se nana kuya hya bibi egu me ho ma ko doctor se nya chicken pox ampa ye hunhum chicken pox ne to de ma wo ba memmo wadura ma wadware memmo samena no wadware na mama ehun kwa wo de besra ni nyina bekɔ ebi ame no nka so se HIV wo me so e wo me nua bi so madamfo bi so nana ko ya hya ma ene HIV anu abrase memmo waduro e wo de mo be ma na sa na mama na de odi begu kokom no odi na mama na de odi be dware bosome monkɔ ye beka chom se ese ne kɔ yare anana ko ya hya bia na me mo wo yare di nkyere se me ni aduro be ma won timi nya adwuma won pam e bia me kese wo kodwo to white aye friend o de epua e twere HIV ababaso what the me no akwa hya jaw na eye e twere yare no me busa omo se na nanu aduro ni hɔ kra wo beka wo to jam na kura na e betumi asane yare yare na wo ka na twere ne ye to de ma junso kuro ba ye to de ma ene HIV kura etimi to de ma okay insha Allah won enfonso wato jam wo ba mesane yare insha Allah mesane yare enti said obi ka se e dro ni hɔ no oboa okay ebia na nipa no wawu ba ote asonko de wo ba mesane yare insha Allah enti yare aye gonorrhea aye friend ababaso aye friend HIV e twere edam nana kwa hya me pe America lotto chicken pox me nya wo fa blood da me yam insha Allah wo ba memo wadura yar se be ye wodia anije be ye wodia na kwena hya mami busa wo eye anifra wo bi so obi anifra wo ye da ya ntimi nya ye biem obi anifra edro hwetima na ni sate obi anifra ade amienu nanam e bia nyankopɔ bɔ na anifra ni ene obi nso so ya ye de ya to de ama no inshallah wo ba na me hwende se nyame de a ba se nipa na to ama no nko ade a wo boa inshallah wo boa ono so be hu bibia say te ene beba be gu nani so memma na drama wo betena me fie anaso de be me ma no fa nko wo betena me fie sa 1 month nani so inshallah nani be bie ebi ame no kasai na akoya krata sem edan asem ehini asem adidi ato na na hima se nsem fataw wo je no wato ama obi a anasikani bi na na koya hye so ba meje ahini na de ama wo eya asase asem wato wasase ya fira kira to ama obi emfa nyensanom emfa nye dadwene wo ba meje wasase de ama wo eya kwatu asem na se wo ba ya de ne ma memo krado na de agu botom insha Allah bi rabbi zati okwa edi bembe ya wodia na chese dro wo ho pa na kwena hya ye de yenkomon bebe awie ye me pesen ka wo de eye wo telephone number betu dwa ni wachiri kwan e betu dwa ma eye me number is 055 123 2721 055 123 2721 bo mode na fa me number na frɛ me wo frɛ me ya sabia na me mo wo yare edi ene nkire se me ne ho aduro insha Allah wo benya yarisa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amen. Yo, ebusuafo ye ne ye na Queen Ayisha na twetwe nkomo no wose se omo wo yare so eno nkyere se oni hu aduro enti ne number no na wafa na wafrɛ no ka yare kyerɛ no o waduro nko ade a obecho na kyiri kwan na wo so aba abanya ayaresa video ya wo hwe ya na wa like na wa share na wo nua bi wo ba bi ono so ne ho kyerɛ no no wa hu na kyerɛ se watimi aboa ne pa edin ya megye so a ene asona ba na neke wo mi kroma no afrɛ me sa megye so makra.